besungima ofite no to Sompa fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada ifisa kudie munsamo ubenya abarabum munsamo ubenya nyamsungu nsam ubenya anijie munsam ubenya enyumpana kakuma ubenya yamaimu amanyo sam ubenya Sompa bibra ubenya ubenya nina ubenya Sompa TV yabana papini suo Sompa die ema kefiapa Dumienu premono fiduemu ha de enyato abusua we eya gasem super strong waterproof kasebo eno ene ede bre wawie efri Sompa 106.5 FM enkran Watermelon Street ho eno achi ubenya ewo 93.1 eno eya santimamu babia Sompa TV butu no ye live ho saa na obesan so anya ewa yiko 100.9 ni nyina wa santima mabusua Kristo na mane hunu da enefie de ya mane nsakeka eka na emo ye de kasa na kira mineral water ene be kana no abudunsu okuta ye mo awiei ena kase ne ba wa akwan mu eda asebo a ye bedidi AGYA special local food so na time heba mister eno de bema ye no matoso yatimi adidi na yadidi good Dr. Tafri Jedro no ekuta ye mo awiei ena nsempa no ye bedi amawo 106.1 Sompa Techimai bunapu FM 90.7 adehye won kransa wo mofa eno ana wo mode ye coronation no e children's park edachina we nyina echi no bro na hinkro 98.9 lajibe kwa na bro sanum chiame ni munum abobo ano pe ye de dem life eno na totoa kofa shantom mo etim ho na asaya tete atwam ekwa ahafo ema wo nyina enya bi na wo no motie doma 100.7 eja wusu be man ne dom wo motete petia kodi bubafo nyina etie bi firi badu kuro mokro sabre kro na wo mo e wato ya fom nsu tie yen ewo 101.1 Sompa takwa de ne 103.3 abusua decoder no so ba FM stations ne wo no ye gina mu live a ye bo adwuma front back east and west na north and south nyina eka ho sana animongoma no so e Facebook Sompa 106.5 FM Accra and a YouTube for na brochirefo nyina ho na wo mo hwe yemfiri e Sompa FM live abusia kene Urban Radio obenya wo ho uduru otimantamu teacher Johnson decoder no so no wo fa de free nanso wo biema de hye nyina wo munya bitie ana Paloma nso nkwantane na afadaje ni posokura Kenes Urban Radio no mo fa nyina echi no abusia ensama awiei ye de to awo no de di mu akotene binie Aprosifo achiri enipa enan ya womo echire mu se operation bi koso ewo offense a eye enrobone ho operation ene koso Ghana Police Service de krata battery mu se Easter ya yedi womo boban agiban Ghana fo yanke akoma fachi yeyem eno na ba bedu asantemamo watu amane a wono mo se adafo no na eka sa Easter we Yesu amane huni asa ekonya asa achechede wo mu hu so se ye Iran ne Russia ne America ntokwa no na wo mo achechera wo mo nyam na wo mo nso hu bi Omampani John Dramani Mahama de atu jase wo mo ehhye free visa policy bi ede ama ebibre mama ahodo a wo mo ebepie mu wo man Ghana Asuyeye wonom ana wo mo hwapomode ho ensam so wo man mo de atu jase ofosu obusumi ya yesimu ya yedi Easter yi hwe be ni da etosu edunsia wo mo ya nursefo ana afi dentist ne wo mo a wo mo awie apomodin so yapo ahodo a yefa wo mo adwuma no aban be fa wo mo nyina adwuma mu Jimete François Boasem bia manese Beni eni Togo wo mo afa ho ezukase bia apra na nyina awowom eteteba na ebefa na afo ye o man Ghana ye so ye ka ho ntie nyina yie
Wono mu a womo eye sachet ene bottle mu nsuei womo nkabom ko se nra en wom bebo amane se womo tum wom so matete se Ghana fo so pa womo pa womo be kire mu se womo gina ya womo asini de ne kwaso a eno no Yenuanu mu a womo so kra ne ma fra mafo mai so be pie mu wo mayimo ene womo mu ye containers ya kese ya tetre nkutele no womo esesa ban no anyi AI ya wade akoto port ho ene custom divisions ya no womo chim se no na ema womo boato to eniema mu a ye krakra ema womo duties no eya kese no a wan hwe ya bibi ebesi still an kwantanya nyoyi womo kire se anadwi kura attack fufura akoso ama ebidi akura sabre eho ha chaache no obi nso ati nananum wonse do emra sebedwafo mienu bi atintim enkrata bi akopie mu a womo ese won pese emra sebedwafo no womo di age bi se obro mfisia duosia num 65 years a enyade se esese wo san akọ contest se emra sebedwani Yebeko obi maiso na US President Donald Trump wadi atudwa ese di opese wo ye ni Iran no won hyase yakora o enso Iran fo ahyase esu ensem ne bi eka ye nim ho ena Good Friday yi enuanu basa nyame agya oba ene soso konkron yesi adwa ye ba besom original ye mimidin Abena Badu ADEPA KWOFIE mene Adwoa Asare enafi triple man APPIAH Apam Dadaa Afei ebusia ensam no enchiemu ankasa enie Ghana Police Service achiri enipa enan a womu esuzu se operations bi yekoso eye nubone hu operations ewo Asante Mantemu a Ashanti North Region eho enasa operations no ekoso enipa nan a yachiri womu Albert Nkrumah edi envihye na dunu baako 21 years Francis Owusu 25 Emmanuel Jima 24 ena Faith Theophilus Amoaben na womu echiremu ese yechi womu nyina eye match ne da na etoso adrunu ensia said the aposifo nkrate ya womu de ba yi womu achiremu no na yese Albert Nkrumah ne Francis Owusu no de womu kra the identification parade bi na ekoso a na eye ekuo foforo ye kwa akọpe nkrofo bi ache womu nyeko hu se Albert Nkrumah ne Francis Owusu nso womu ewie sa operation ne edikan na womu ko join sa ekuo no na yehu womu mienu a yeche womu ebeka ho na eye match ne da na etoso dunu nsia na bambofo a Asante Mantemu se womu ehia tumi krata enti womu ko offensive circuit court a penyina na wote adwam sa abreno he Anna Christiana Bruce Esirifi was National Identification Authority eye na yedwumeko no womu a womu ye Ghana card na ye de srede no bi koto womu ni abato komisa electoral commission so sa DVL fonso agent krata ne bi a womu ma womu ho kwan se de be ya womu betimi ehunu enkrofo yi a womu koye sa nu opone hu edwadie no womu betimi ehunu womu details na yedi womu achinti na yefo ni DVL fo no na etimi eboa ye ma ye tracy contact no any details na ewo womo enkrata no so nti bosome ne da to so adiesa ne ko hu se Albert Nkrumah ne Francis Owusu nso esese yeti mi ede womo kopie mu ewo court a offensive circuit court etna se ya remande womo se nyame ya domu a bosome eproyi ne da etoso aduro nso 27th na ye besan afra womo asemi enkrata ya womo de ba ye bambofo de atu dwase womo da so a ye hwehwemu wa asem no ho asem krofo foforo bi nso ho wom sign enipa nen ya yakire wo mu achi no so a wo mbɛhwɛ sɛ wo so no ye betwe wo ma beduru emra no anim na emra no ani wo mu adi ne krakra mu Ashanti North Regional Police Command no sɛ wo ma we ata so pa sɛ wo mu a wo mu si nrobone ne enipa bonefo sam en wo mbɛyɛ wa Asante Mantemu ho de yes wo mu ma prosifo no na ene wo mu so wo mu nabi Yada switch na mu awo posi wanom enkrata womo ede abamontin emo na yedi Easter yi ya nyina yenim se ene eye fiada papa Good Friday yi womo de krata ba no womo ka hye Ghana de hye nyina sei womo posi adwumakuo no sansa womo boban agi banti bibia ekoso wonom se baabi a womo asusu se ehwa no eye heated a vantage point no
wanom akwa chiche hwanom agya wɔn mo kwahwe ɛma bambo mu nsɛm no ɛtumi akɔyie wɔn mo kyerɛ mu sɛ upie mu ɛwɔ te sɛ kwawu a ɛhɔ sɛ no Easter no ayɛ na adehye kyerɛ kaa so paa mpɔtam wa bi bɛ kwawu nyina no posi adwumakuo no ɛhwɛ abɔban agyeban sɛ adehye yɛ ho bɛtɔ yɛn obi ntumi nwia yɛn ɛne deɛ ɛkɛka ho wɔn mo bɔ amaneɛ ɛkyerɛ mu sɛ wɔn mo atwi ahyɛn so ɛwɔ mɛm no yɛbɛtoto asrada yɛdi Easter yi wo hyɛn a wotwi no ma ho se ebia unu bibi ansa no akwatena siti yachi a yedi eye Easter yi a Yesu Kristo wo waji minu mienu enkwenti yesrawo enka Easter di enka fa bi nko ano se bia asra akora no ehua bi na nka adeafo ani krogen na fatwi hyen no wo mo twi afidie tetafo moto bi abobo ya papa no enenso ni nyina no mofa enhyehye papa ye de agua kwan mu no munni so awo ya kwan ne akwantempon ahodo so omeposi adwumakuo no ese wo mo amenebo anomunsu aguso eye wo mo asede ese ye di Easter yi wo mo bebo ye ho ban ema ye so Easter ye die no ye ni agye ho yie enti no wo mo wishi ye nyina happy Christmas we happy Easter and enjoyable Easter ya kratai efri posi akache eba Abusua edumienu pramotobra kase no de wo hwe wo Sompa TV na wuche bu FM na so na nenam Facebook YouTube ho ene baabia eno na ye be ede ma na ye wura santima mu ba bedu wono ene bo amane de firi ho ebre yen enti eba nkrom kuma e wo mpotamu ho a empuntu abo wo mape na wo Minister for Development e wo Sompa no na we de wo kwadrafo ho ene se yeguso a Kristo na mane hunu sabre afe na dua no kra wo mode no ekosa nso ama waka it is finished tetelesta wawie wonya nkan no na adafo a wo mo asantemam tituru ne kumase ahenkro wa kyese Easter no wo modi anka etime yire so pa edu ba bia na nipa gu ho etwen kai na nso na ka no kra ho nipa mfo wo mo ntime hu se ebia Israel America ne Iran tokwa no ana sama Yesu akwahye baabio sai ne yesesen yo na wo mo ne ba bedu edi nkomo sei free KWOFIE Badu Easter day like unlike Christmas we need nipa nshara nche so sa sabi nka donya brena sabi nka hanyina aye ma nya be bia kra fa da Easter mu don say ye pay do bia me foye na sabi ni go ho kra obi pai dum 5 series dum 5 series pai 10 series but ye pai so nya be fa Easter nka Easter day afi enkoy kra yes first nka be na buakwa asai so fly e blast aye dum bai yaba no so fly straight obi plans we obi go ya be fa my my dear my be free dum de kon carry ja Easter day eno na eblu nya ba eno na de nipa okurumpa ba na de kasa amele kura nka obedu na nipa egu ha kura ka no be France na obi se ba bi aka na ko so ne de wa oni tia se bi gina hai on se afeli e pa ya ye pe nipa de na de Yesu yeku no tena ni yeku no de na me se be ne na yeku no de adwuma na ko Jesus kwasi ara anza na de adwuma na sa abre eno adafa wo mo asantemam a one ba bedu di nkomo na kyese wo ha Yesu de wo madwuma no kra afrodua no so entije adekye kwese wo sore ansa wo de abre wo nti wo mo atwenyem ba bedu na ensemi woto edema na efiri asantemam Yemfree Asante Maino Emue na Omampeni His Excellency John Dramani Mahama Abamani se enche Ghana ede free visa regime bi eba ebibremu amanya hodo ewo ho nyina sa opese ofuru ma so na aba Ghana ha enya de se ubehia visa ansa na waba ha na ni nyina no nyame yado a wo mo hwe anim se bosumi May ne de toso aduro nunum ewo APPIAH emu a ehye African Day eho final na won be hye sa enhihye sunkun ase omampani de nsem we nyina etu dwa wa Brazil Zimbabwe mampani Emerson Mangawa bepie mu ewo Ghana ha na nefua miensa wo baaye ebedidi nkomo ahodo ane adwento ato no de wo mo aye bi pa ma wo no kora betutu bi ma abrofo ya wo mbesesa ye nioma ekoyeyi na omampani John Dramani Mahama enkasa mu no wakire mu ese ye kase ebibre mu ama ahodo ka mo ho abomu na wo mo de nisuade hunu ba ko anante ya Ghana enya de se ye betime yi ye hu afri san hyehye ne mu enunti en wo hunu se saa ade ya wo mo de bayi eye border free e-visa system ya eno no ebetime aboa
adwadie ene enkitahodie mapa atimi akoso e wo Ghana ene ebibremu amanya hodo aka wo mo hwe nim se asoye hwe amano ni dwumadie ensem so sebre no dura wo mo ene bedie nim ahye amasa nhyehyeye atimi aye adwuma. I'm also pleased to announce that effective 25th May 2026, when we commemorate Africa Day, Ghana will commence a free visa regime for all Africans. Africans traveling to Ghana will receive their e-visas online free of charge. But between Ghana and Zimbabwe, we have a visa-free environment already. We can travel to each other's countries without needing a visa. You just hop onto the plane and arrive. Ene ya yekoti esesie eye Ghana mampeni His Excellency John Dramani Mahama. Wo nsam foforo mu no adehia wanom ekokọ nursing trainee ahodo ewie ya wanom kiremu se obi honom a watena fie mfinhia baako mienu miensa ebi kurase enan so ya ban no emfa wanom adwumam enya wanom nkoa wamo a wamo so akwaje nteteye eso won betumi aye adwuma ewa ya sabia hodo ebi betumi ayinro ebi betumi aye adwuma awa bia ya yetu sen ebia ya kyekere ensa wanom nyina aye apomuden adwumayefo empanimfo se wanom aye ade akaka enwema agukwan mu ama bibia clearance no wanom ade aba enti ebroso esi yebefa wonum nyina enwumam Ghana Health Service ba mane ese ofosio busumi ya ye wu yi ne da etoso edu ensia 16th April nyakopon ya adom a won be hyase na wonum afa sa adehia ewose yefa wonum no womo eba mane apani a wono wakasa edema Ghana Health Service eye oru Anthony Goodman ne semu no wachire mu se obeka kire aye adehia wose yefa womu nyina ase efiti sabre ya eko won krata sembia wose wo ya yire di no hyase na kekani nyina esiani de wose wo de to won panetifi no fato ho na ebreso a wane mo hyebo ese wo mbema bibia mu ada ho fan se ebia ye fa 2021 fo a ye behwese ye befa wone mawie ni ye befa 2023 fo ni ye befa 2024 fo enti adidi so wo bi nkeka se ane ya fa 2021 ni wa ha afemi a me wie 2023 ya mfame ya kofa 2025 ni na enkoye ensem bebre won mu se mu da ho fan aseye womo ahwe yesika sam ho sam so womo ne womo eneka womo tamsi ani se twe na womo kire mu se sika womo twade to ho a wose wonom adefa adehia enwumem no ne nyina no womo di super pepe said ye beye babu akratai Ghana Health Service penia wono wato nkrafri wonom akache ede som yen oru Attorney Goodman abomu amane awie yedane atwi ede asom wo Abusia Ghana cement the friend gasem no strong waterproof cement the usifie na si nsuo mu kra ebetimi agina na obedem ama wasomadwo wo no won ekuta yemu na ye be nsempa no edema wo na sade Ghana health for wo mo de wo mo nkoma bai GMET for nso di biaba Ghana Meteorological Agency on etwa onti afre wo mo GMET no na pania won na ye kwankyerefo abedi akire a wo hwepetetakram Deputy Director of Forecasting ewo GMET Ewura Joseph Tatapotofie omoso wo hwepetetakram na ensuo bi ba sansuo no sufunama wom ana apra na nso san wom na efiri Beni ene Togo afa ho wo mo de akura di kan hu ani so na emframa no bo no atete afa na afo ho enti efa na afo de nam nsuo no so ba enti adehye a wonom nso wo nsuo na afa ho no wo mo nyina ye wo bobo no wo kire se frama ntemu epoema ntemu na efe enkrama ntanyi ebetumi akan na enwuma eda ye ne wura no ene ye tidifiri. The district assembles, the local communities should make sure that they silt all the gutters and make sure that where there are flat-prone areas or people have put kiosks and structures that are impeding the flow of the flash floods, all those things should be removed. I believe when we do all these things, those of us who are living in the flat-prone areas, we know it. So if you can move by this time so that you go and stay somewhere, high grounds, and then after the rains, you come back. And then thirdly, our drivers also, they need to take precautions because if it is raining, we all know where the flooded areas are. So you don't need to go and move to that place. And if it is raining also, and you see a flash flood, don't say my vehicle is big, so I'm going through that flash flood. You don't know the speed and the intensity of that flash flood. It can carry you and your passengers away. So you should take precautions. Wano, any deputy director, Emma forecasting with GMET. Yewura Joseph Tatapotofie ono ne kasai
Ebusia yetu akasia no so ewo ensemfofo emu National Association of Sachet and Water Packed Producers enwa enwomo ede enkrata eba yese sachet ensuo ene bottle mu de no womo epeje mu sanse raw materials a womo de ye adwuma no ne ade no enya de se womo enya bie sesi aneboa ye den womo kura no womo ntimi nto ena Iran ne Israel fon to kwanso de womo ho ababeji mu ani nyina nya nsusuanso bone womo adwuma no eso a ama eniema nkoye kura enti kane se de ane womo de gene factory price 8 Ghana cedis no womo ton edema womo mbetu ekoma womo tonton no kwan no sesi a womo atum every 8 cedis no eko 10 cedis enti womo so a womo ton wo shops ahodo 10 cedis na nya bi kura no womo betimi aton be 12 and 13 nemum womo de ba yese ensese wo bia eton ma ne bro 15 Ghana cedis sachet bag no baako na ensemi ebeto dwa free enura ekono enipa bebre na akasa se na sesi APPIAH water no si yebeto bag no 12 cedis and 15 cedis a yebeto baako sen na pack of bottle water se bia kane na auto pack bia ne brand bia ne din enti se bia na auto baako 30 Ghana cedis a ye wadwen se bia beto no be 35 and as 38 cedis depending on brand kura wo pese woto na Ghana fo bebre na asopa edwumakuo se na mo krom ha ye betena ha beto sachet water baako 1 Ghana si na ene ye bebu nso egu bottle mu ne ye de nam ene o manfo so se ene dare ana wo mo keken kan so mo abo mo ho na mo benya bi pa ene ekuo na ba be kirem se gyan na o masi ne kwaso no sebe obi antimi nkire wo mu foko wo krom ha adwuma na wo mo eye no emfaso nti wo mo ye adwuma na wo manufacturer no wo emfaso nti na ye adwuma ne nko wi ase ne ekabuburu a eno no wonsa ya kyekere wonsa gu wachi wo ye hwe a enye ye nti won be sere se Ghana fo ente wo mase se de be ya wo madwuma no so ebetimi akonkan na Owura Kwame Richard wono na ye vice president a woda ekuo no ano wasra pa se mo a moto nsuo no enom no we ya entumu ya bai monye careful sanse brands ni bebre ohoroma bia wo mo won beka so wo mo de na efo wo mo nton 15 Ghana cedis nanso dodo no awe adwama so a FDA fo akura nim wo mo ensuo ni bi wo akura enidin enti wo kwa akoto a ya no wa ya hweye se de be ya wapomde ho nsem no won compromise yentie no. They are under quack producers in there. We don't even know where they produce. You see the water in the market overnight, and sometimes tracing the source is even difficult. So that is why sometimes you see the undermining in the market. But we always advise consumers that look on the package very, very well and make sure FDA number is there and make sure that all the regulatory requirements are met. And you can easily trace the source of the material. Every good production system now, you see the GPS address on the product. So any good producer who have gone through all the regulatory definitely will maintain the price that they have recommended. But the quack one month shop where anything goes, they decide to do what they want. En wachire mu no enti se obeto nsuo bag baako 15 cedis na obenya papa na wonkofa yare bia ne de obekwa akoto ne 7 cedis ana se 8 cedis na ensuo ne kura bu horoma wo de to cement so a na enkaboni bia bam ebu onom kura eda honom beye bia 1 week 2 weeks a na uhe ensuo na se abon se efi ene nam ho ebu okura na emu bon enti woso Ghana fo enya hweye pa e wo sesi a ensuo ni bo na aba emontene eso no na Association of Sachet and Packaged Water Producers ano Owura Kwame Richard. Abusia empanifo wanom aka won ho abomu a we frɛ wanom coalition of concerned importers and exporters, traders and freight forwarders wamo ene kasai wamo ekrakra niema efra mafa mama so bepiem wo manmu wamo ye containers atetire nkunta dan sisi nsuo wamo na kasai wamo se aban no introduce bibia na no de Republican AI2 na sa Republican AI2 no wanu mu kire mu se asoya wo mu hwe yesikasam honsam so finance ministry no wo mu di djuma pa custom division revenue authority no wanu mu kire mu se djuma e wo porto ahodoa no a na e kire se wo mu de niema no eba duty si ene sika wose wo mu tuatua no nyina no wo mu kire mu se AI generated na sa AI generated na kura no empanifo kire
mu so wo mo ho e no masan ka kire officers ya wo mo di hu dwuma ne say AI no egenuate abu a wose wo mo tuatua wie no e wose wo mo ankasa so e de to nsani ani na officers na ankasa ye assessment e hwe say de AI no egenuate ye na abu no a AI no se wo mo tua no aso e safata na yei na empanifo yi e kasa kire mu se anhwe ya de e kono e be kwatia wo mo papa wo mo kire mu se ye no ane se na me na mo si AI enkoye adwuma fei obi na esanso assess ye esanso fo no ne de ento ho hwese bibia ekoso wo pani ono ye convener e de masa ekwei eye owura obri ejei wona sompa kase e kasai. Every time custom has set its revenue target since 2020, it has met the revenue target and has exceeded it. We are not the ones who tell custom what target it should set. It makes an assessment on the data of the previous years, sees the throughput of cargo that has come in, and say that, look, this is my revenue target for the year 2026. Every single time since 2020, they had exceeded the target. So it is not that the system that you run is broken. So if the system that you run is not broken, don't introduce one that takes you 2 steps backwards. Ebema wanam ejuma ne wamo e business a wo ya no wo mayimo no ebetumi atwe asensan kakra wo pani okasa ye eye owura obri ejei wono na ye convener edema coalition of concerned exporters and importers, traders and freight forwarders wamo epeni na ekasa ye nti aban na animu ya wo mu kire mu se de ye frɛ no publican AI2 no aban no suspending immediately na emwa wo mu dwuma wo mu di no mo saso ntrase ehwehwe enyema mu piu na wo mo krakra ne ma so wo memu no wo ho nto wonom abusua ene ye toa so awura Chamber of Agribusiness Ghana CAG wo mo aboboa no na wo mo nso ayi nsa ne bia no ene wo mo kyese na no a bokena apa voterfo eka se tomakese afra wo mo mpene maye mafa bi mfiri wo mo maso wo matototo import bia mu wo mo nso export bi bia titru ni tomakese wo mo de beye wo factory yi no ekwa wie mpanimfo kwa asetena kwa kasa mama me Elizabeth Ofosu Ejare wo mo bo anan ene mpanimfo kwa kasa ekwa wie no enti ase aye adwuma ama sesei wo so wo ma san pagya ye betimi aba abefa na no na Chamber of Agribusiness Ghana penny a woda wo ma no sesi o owura Anthony Morrison ese maye ma we nya yende na wo no mo so ankasa abere wo ma don sase na wo mo pam so age seas ni bi agu ebi kura atwa wo mo seas awi a afifira aye seedlings akase wo mbetu atintim safo no ma wo mo wonto apata ankasa bi a yasa bia tumunti wo mu jai wo mu nkoso na wo no monyo esanse de edi kan ba ye no ayesa aboa no pe waka wo so won ka wa won fe ne se emfa nkyere wo. We need to develop the national agriculture and food foreign policy. How do we engage with our creators? We need to develop a framework within a mechanism within which some of the essential commodity trade can be negotiated. But the way the likes of Niger, Burkina Faso, Mali can wake up and talk about ban imports to Ghana is not acceptable. We must work towards achieving food sovereignty for most of our critical and essential commodities. Anthony Morris. Any awuti ye Anthony Morrison ya wono na woko Chamber of Agribusiness Ghana wotua wo ma no sesi o wono nene ensentwerefo di nkomo Abusia me yanka wo Sompa 106.5 FM across so enie eye Easter Friday edition ena yede esomo ewo kasebo kwan so wo ensemfoforo emuno Mwase bedwani ya wogina mu edemo manfo wa Asante Achem North abato mpeso so eye onumunyamfo ohene Kwame Frempong wone Salaga South mwase bedwani Ibrahima Mohammed Zuwera wo mumienu aka bomu ede private members bi obi akopiem wo mei emrase bedwamu a saa enkrata no wo mo hwe nim se wo mbetimi adane Article 94 ewo APPIAH henkron ene adiokron mienu constitution no emu na wo mo ape AGB limit se wudru sanfie no a enya de se ubetimi akokonteste se yento so aba ewo omei emrase bedwam na wo kire mu se proposal a emrase bedwafo mienu yi ede koma speaker no eye 65 years se wudi 65 years a wuntimi enkose yento so aba as MP
na wose ba Ghana ye constitution ni mu a ema kwan se ansa na betimi akọ emrase bedwam no age se wedding fishe na duro no baako 21 years eti free 21 years ekobia no betimi akogina ama ya to so abase MP nemom no constitution ne ema limita yede anase age bia yede ewura mrase bedwam nanso ema age limita kire se wuduru ho no mu a wontimi emeye MP na wo monche mu a wo de bae ne se adwuma na wo moye ne pressure wo mu ena adwuma no so wo hia hoode bi ne stamina bi ansa na watimi aye enti sebe wo mo mpe enkokorasam ne mrewasam bi a ewo ho ena wo fie no so kwa animu ana wapomden ho asam no so no eso teba fom enti imagine so obi edi 80 years wo se me ko MP wo bi edi 90 wo se yenkoto wo koye den adwuma na de pa na obetimi aye wo ho enti no sen kampanifo betimi atena se na wo matoto adwene ama yetimi aye sansa kiraye no ewo article 94 ni mu a 1992 constitution ni mu a wo mu mienu senko mu gidi se ebetimi aboa yie pa ama adwuma na wo mo ye no etimi akonkan enti ye hwe ni mu se we no wo mbetena so na wo mo adi hu nkoma bobo hu se mpenifo hwe na nsusuye ya nkrofo emienu idi abai eto asum na wo mbegi atuma wo mbesensen tintim ama no ababaye mmoa emra na etimi aboa ama emrahye bedwafo nso wo madwuma wo mo ye no bibia etimi akonkan Abusia ena anu ada ena OSP metre oruakisi ejaben eni CEOs wanum eye nhyemude na nhyemu na se no ena oruakisi ejaben editu mu se wo ahyase a wo kenkan ne na ewo asoye ho se Office of the Special Prosecutor na sansemi ebeda adwai empanifo anintini atwotwo wuro wanum ayeso wo mabodwesem tu adonko eyeye ena wo mo kire wo mo adwefa ho se owura yi emre bi atwa mu wo beka se wode ne kra abo afode ya ya nkwanoma na sidan ana nkwanoma didimu ena die wo beka se ni days no wa start account ewo ahyeye hoyi na chese bia bibi nkoye pani a wo kasa yi kasamafo edema National Chief Imam Imam Sheikh Osmanu Nuhu Shaributu ne kasafo Sheikh Aremiyao Shaibu wono so adena no atum se ebimu ahyase ene wupiemu a Orua Nelson eche Kwame Dafiama kwa wupiemu wa mrahye bedwam onu kura naja woni panimfo bi gina mu gidigidi esa saso ye ne kura yentum esa sa from Martin Amidu Abraso ya ye creative Office of the Special Prosecutor na kache no ye nhyada hu adwuma papa bia wono bo ya wowura kesi ajabi nso aba wo beto aso asese de wono aso ono na peso wako sadie yo na pani yi kasa wo kire mu se empanimfo anhye na ya mo Office of the Special Prosecutor na office no ya mo hu ban na si ye yifri ho kura se ye yifri ho no mo a na kire se corruption no kata hyehye no proye no kankan dirimudie no ye soso awo mayim esa se die ntia mpanimfo ekreti sa so ye ne se ye kuchira 20 January ni tumi ni bi ade amana se womo edi kata hyehye ne proya so awo mayim no ye twe womo so ne prosecute womo na ne 20 January akra me nya nente ese wono so ba kesa office ne pa ma owura kesi ajabe kra chem se makoma be se nwotwe ena mprempren ya ewo court a womo guso a womo di so mpanimfo bi so womo hu entini ya scrap ni nyina enfafiri wasa so ye no enumu na Sheikh Aremiyao Shaibu akire mu se oboma mpani abaso sempo no ehun sam asode ye wo mrahye bedwamu a se yentu office nim wakase femodin na cheso bi anya din ewo ho ya office no eguso a ebo adwuma entin wono so besre eye Orua Shaibu wo besre CSOs se wono so moa ene wo mo kabie wom na sa asoye ne yemmo ho ban na no ni asoye ba ko betumi aboa yen ama corruption no yebetu ase. We need to really emphasize the issue of the permanence, then how to resource the office and make it worthy and effective enough to be able to fight corruption the way we want. And I totally go against those who call for the scrapping. This is a plot against our honest fight against corruption for anyone to have suggested that the Office of Special Prosecutor should be scrapped off. It's a plot against our fight against corruption. Corruption is still a challenge that we are dealing with, and I think that this came to add another layer in our fight against corruption. So any attempt to scrap it off is an anticlimax.
Opani wakasa yei eye kasamafo Edema National Chief Imam Sheikh Osmanu Nuhu Shaributu ne kasafo Sheikh Arimiya Shaibu wane ne kasa yei enti ne senne OSP na katsin ya tumuna na yania no corruption no ena ya sososu wo mai muntimpanimfo nhye na ya moho ban said your mampani enso eboa enso beba ho ban ne nyina yenka ye homom sanse pempenso anankro na yentumi mwasaso ye ne ho ban ya yada ne hwedi asomo se corruption no opesa ase ntupa time heba Mr. bi nu fia pebisi ho na de abusua no nom obohu die ntia mobetwemo ho ede afirim abusua wokutaye mu na awie ensem no eduru wakache na mayenko otima ntemu na medi oti region eno so yewura nkwanta na eho no awrehosem asi wo ho ojamomu a atweneti ewo nkwanta no enam saya so ama ababawa kwenita wobo na naken amane Sompa muna moka empanimfo tie na wo mutu ho na montem de ekoso wo nkwanta no sempanimfo ntu ona ansimu a entwaye esansa na wo made dawo be se duba akwanadwo wo betia ne se adonyefo na to ahye won so wo se ne papa de wati nananum won se do deda na mo wone ne maame ne nua ba na eda ho sa kwini taye aye ka ne ho asemi wadi mfinhia adununum na wo kira sesei popo biribiri ache no kwan ya wo mo fa so eje ne maame ne nua ba no enkwa firi wo mo nsam no sabia so sabia koronto emu awirem won de na ni so tete no na kyese wanya baabi adwane na so oba na ya shene maame ne nua no foton ama sesei wone nam kura ginagina nani so wontimi na kampese watumi adidi wone na naken ene di sa ankomu yi na me maame ne me sister ba na dadem 11 to 12 mu na yete footsteps fie mu yete na maame di nsabo me nti at once pe na omu chair punu mu ana omura inside omura mu ana masha say di krantie di twitwaye after that no mu di petrol di guye ho nti petrol no mu di guye ho no na me pushi ni pano mane ko etwe akana menya kwan na mi dwani pie awura kwenata yehono no wadi mfinhia adonunum wanna no wadi na konsem eto na naken anim ewia no wose ne papa de ati nananum wonse do deda aka wone ne maame ne nua ba no a we nso asie na onde besre se aban mrem na afi wonu meka bi ebem ente sa enkwanta ye ni bebe ho so no na ada na manfo na ejina mani so since that day till now men na ye dwani so si wa minti na me kai me mame na mi sister ban me mame ntine ya me wo babia na masana konkonta na makotina ne nchen kakra na masemechi but now na she is no more me na indensin kontabie wani guso pa na yaji obi kra afiri ne nsam so ono kra nyame ne ma na hoden na de wotutu petro no wo pem no ahoden so enya akwan dwane ya anka sabre ono so tinananum won sadu nti asem no de si ye nyina nani so wontimi nedi na kampese nani akongomam ya ma ne boni na naken ya wo wotimantemo won na sansemi wode to aye Ebusuafo ye to akasiebo no eso na wedie eye breaking news a sesi ayensa kan ene yede famutew ede amamo se awahosem bi esi ewo kwahyeman enkran ha eya kwanhia ne yesi nipa mpempem ena ato nanom wonse do abesi ene kura no yenhu numbers ni ye na yesi enipa dodowo pi ena ahwere wo nkwa ena homachi beye no nan ewo kwahyeman empotem ho na wo mo ekire mu se eye grand beba cbia na efri takorade na ni ekire mu ewo soutuom ena wo ye se wo koye 10 U10 ewo kwahyeman traffic light honom na wabra na wo kwakoye saa 10 no ewo traffic light hono saa time na truck akese bi nso yesi apaki jene ewurade truck kese bi a jene na ye ne ma ya wono nso no na wo free La Paz direction na ni ekiremu ewo kaso akwan no eso na yesi truck no na babia wonam no enye na wobo aben boboye eye bas no ebo aben boboye senke be ya
track ya lodi jene bete kura na wape baby agina no kyese wante se dien yo na wo mienu edede kɔ ya ntam ania ene enyasem kuma kura ehyen ne mienu no ye keka enipa ahwere wo nkwa na mepa achow uba ye Facebook page no so ne mu amohwe wo TV no so no nia egu honom no eye nipa namu nipa ena atete a askata egu ka kwan ni mu saa na enye ebia ena jene ne nso afra ena egu ho enti enu enyan ebusuanye nika kura ya yesi nipa afiri mu no kura na wo munya nhunu numbers na in particular anopa ya na sare hosem no esiye ewo kwahyeman traffic light intersection hono mu a yensa aka bia yada ne akire ede ama etiefo ye ma wo mo afiri mu nyina wo mabusua yakọ ye toa ensem no eso Omanfo a ewo broni krom ewo asante mantemu womo ede atu dwa sesesi ehubua pa na aba beto womo sanse wo hono a na obi abehwemu phone sesi wuntimi mpie wa bonten wa bra bia se meja medano ato ho se mipia akogye mframa ana mekoto ade ewo ha ne he ya aba enya de se obetimi aye bisa akora sanse akronfo ena womo asore ewo mpotem ho womo se ahemache pa beye free don kwa de konomi ensantem ho no ena womo eye adwuma enti wudna manase de titire dwadifo na womo ta asore ntem na womo kono eni yehia wani age ufun ni age usika ama ehumbua pa ena aba beto omuti womo asere se bambofo meyire bambo mu ewo empotem ho womo ni amani boni ba wa beidu ekasai Broni kroma akonfo bahapa wadana ompuma china yede ply no mo twitwitwa no de dadie bi wura no mo yifun akoso wa hasisa but ede ensaso bi mu ha no say ye die no e misana no asem kra e bi kun flat ti asema da wono omachi that's all mi ankasa me wofa ne phone wa be twa na mpuma akokura pa eyini ifun ediko amfa okra fi ba ko sa wo echi enso ma sa ko bupro ba ko anko ko yo patient wa akora kito bi ne hu wo no me agree say ye mi na ho because I say ni si ko so no e foke pa ya enye kura eje anope mi charge bi phone no na me kwa ko dum socket no nti dum wi e bi phone wa baya na huma nko an so cable ne so phone ho ene ahodro ya yekotie ye ewo manfo bi a ete broni krom ewo asante mantemu na ote se wo mane ya mane boni ba wa beidu edi saa enkomoyi abusua emfa ho ne de asie nyina no ye ka kire se ya na wato ya no bi ato agu na nsu ni nyina mu no ya na wano monsuo wonu monsuo a kasa na kire mineral water awie me kamfo de ama pa ba bia wo bia wo mo back hospital echi taifa na nso ne delivery no o henefa wo de beto 0206 469 430 sabra ntumu aba na ensu papa no ne bo edin kasa mom ene betimi age wutiri ede asiso mo amotonto nsuo no montungu so na montona papa wono monsuo no na wadi aduane pa AGYA special local food so hacho wo ye delivery wo de koba bia nationwide enti 0246 359 921 na delivery for no ma wo munye busy yentime emra wakache de ma wo dance ne se enye de nkwan abobɔ agu yi mekasa momfa facial ebaaye no na wo mode ebi amane na atoso ana we de na yakoko kotodwe da bi AGYA special local foods atomic hatcho hwa wonsa ebeka no aduane si wanim a wuntimi nnie no yare o wohia time heba mixture Dr. Tafri Jedro no na saa ya adro we na etu atridi ase ama wasanso anya ahoden foforo esanse waye adro na atane ata malaria fever ase etu time heba mixture nti wanum ato wutimi adidi enam time heba mixture nti honam nyina asa de yabo honam yawo no na adro paa no nemo wano no mawia ahoto na aba no na heba mixture no so de aka ho eye mema yie na esiesie ma nso eno ayemi booster ebeboa ama otimi akon ati anyarewa 0244417669 eno ye wo ma homa na time ne TIME uraba bi etonro na jewodie se yenya ka gasemwa wono na yede esi Ghana o firibra wasagefo je fa ahudie firi kwasi kokko nsem edema wo mai no wo mo de gasem ne to foundation na no anso ne yede sie super strong waterproof cement epokura ne mo se gasem de wontim no
ene nti se wo si fie na ampesa ase ne benonom na du ba bia efu apobira wo hia gasem na super strong cement no wokuta ye mu dendenden na kase yi yesi ede amawo wo madam anti abusua ye na ye hutia wa ye ba kase no ye bewie me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena so biem time heba me hye ya me ka se yi ba kun ani wayi mi ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum oto a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum Adebo how krenia ebo wa hweme woriwi busumi bia na nsu afro na hu nyina awrewre we ka ho a busumi mienu amepenti me hu ni amenye me ho kra biom ebo kofi pa na se wontumi mfa pentin kunti anzi o hwe ohaw no ewo dan no mu ankasa o inti we dey man den edan po se me wi o simple kra Gasem super strong waterproof cement omo cement for fra wa ye no abefo kwan so a ebo edan ho ban free nsu ho ban bo eni se we dey repair sen kwan o da bi ominia eno ne man dance no hwe media so sensu ano nom no ma wo penti kra na e wawai ano ana obetumi nso die sidan sa obetumi dia foundation block work plastering chese cement ba ko a utumi di sidan na samma bambo mapano no wow Gasem super strong waterproof cement ba ko ye di sidan na sambo ho ban sinu ye preko Gasem the nation builder 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwambo. Onyakupondi for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyakupo Yahon what yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach you some Sompa service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Yankupon Casa Chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the spirits of God reposition your life. And Mason Sompa service in Chawo Home Hoda. A Yajuada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawudani na Sheradensa na erade beye. Sompa
TV, Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yada se yakwa wie kasia no ewo bi mai so na owura Donald Trump US president wono na abetro ede ato Truth Media no eso na nsemu a obetre ye na wakutire ni nyina ene se de Iran fo wo mo yam ahyase ehhye wo mo no wo kire bu se onya hwe wasi US Washington DC wanam achichiri no kufu ya womodi be deliberate eye Iran fo pa anya asem ketwa na Iran fo enim de wase womo ye ne se womo ayo madwen se womo nya de a womo ntie yi wo kire mu say bridge fufura kura wanam asi ewo eye Iran memu no no eye B1 bridge no wochire mu se na ho odin ene ne modi boti wo matimi akodwiri bridge na gum ene nam so amanipa nwotwekurati na nanam nsiedo adehye be se aduokron enum 95 ena wo mu kire mu se wo maprepre mu odin ewo Iran memu a akwaya rehosem nanso ni nyina mu no owura Donald Trump kire mu se wei aye emun ketwa wasi emu ankotwa koranie se Iran mpanimfo anya wo madwen se wo mo beye the needful wo mo beje tumo wa betena se na wo manu asondua bua mu dia ene akase pa wasi se bridge ya wo beta gete eye bridges nest we anya no nko a wo kwata gete electric power plant ya no ewo Iran memo na de hye no enyina yi se wo mo mpese sabia ye mienu a wabɔhyi wo mo ba attack wo mo a ene wo mo ate fast na ne fast no watro ni in capital letters block letters said bi be ka no ene watro entini Iran panimfo epa wonom enhwe na wo mo emeka bibia emanfri ho wonom echire mu se bridge ya na wonom chire mu se serve Tehran ekwakosi garage no Sabriji ena adwira gumu enyina efa Donald Trump ene ne mpanimfo ensa so enam so emanipa nwotwe eprei na nyina mo no foreign minister ya wono owo Iran memo Abbas Arachi wono so akwandeme sa ate no se entwe yie na emom no wobetoto asere mpanimfo a wo mo nyina ka wo ho bom ese United Nation Council wo mo Security Council no ese se de wono mayo madwen se na watwe awieye wo mo kwakwa akoso aba no wo mo ahwese resolution papa bi ebetumi afri mo aba no wo mo nyina nyintum na pempenso na nkro wono mo fa bibia enwa kwemu na emoa na se de enche ye bia besa na watwe makomaku num kura na ekoyi a Donald Trump ekwata Israel fuachi ya wo mo ahyase kitikiti no enam so mesisi aman bebrebre wati asesi agana kura ye bre ena isu kura ye si yatumu ni ade a ebeka aman pi etipani function no act fast na emwa se de be Iran ne eye Israel enso atumdie betimi aba na owura Donald Trump nso waja ne niemai na bibia koso ewie abusia yeso ene yegina na from tobrekase a ye de somo no ye de ne nyina esi Gasam super strong waterproof cement wono ene cement kase yase ma yetime so mo ewo TV no so Sompa TV bra wo hwe wo decoder no so o flash scan net kopa no so anase FM no so wote yenka wo yenkura bata hodo no nyina Kingdom 106.1 fa bi ewo Mankesim na Adamfo pa radio wono nso fa bi ewo France abrochimamu na wo mo se yensebon kan e so ban radio wono nso de kase akuro ya enante abusua doma FM 100.7 wono nso fa kase ebo papa ibi na Sompa nkura bata ne de watwe ana Adwoa akura ye nyina mfirim wo mu nyina FM information centers ahodo wo mu nso fa bi na mom malaria do tatahwe Dr. Tafiri Jayo wode abadwa so friend time herbal mixture enne ye chechi no eno nso so ye mubi ya yetime FM no so didi o AGYA special local foods na sabre ya enso ye sachet water ne bottle nyina entumu aba no kasa de wo kasa ede mayen wo kutaye mu ene ye de nsam no ba na mom afi no waso afidie no a ne ye de ba ye no de na edi mu akotene bi ene se Ghana Police Service for womo achiri enipa enan ewo Asante Mantamu a yesu se enrobone ho dwumadie ahodo bi yekoso no na womunim ho bi Posifu abo amane probia mu womo ho no mu a womo bo baje ban kwawu womo akọbọ achire so ho no mu a womo kọhwe ema mu Easter mudie no eno so betumi akodwodoye eno na drafa womo Asante Mamu nso so achire ba abelu se Easter we ne de asa ekonya ewa Asantemamu wo mu nim se Yesu de fura se nua no no wagya mama wo mu kwase dade a ene ye kwase da no a ene be kire no ene gi metifo nso aboya mane se enso bi ba ya pra na ne nsuframa wom
Togo ni Benin afa ho de edi kan ahye ne ho ase na se ye aye wa na afo no ebantie nyina yi Abusua Saranso na ote so mampani John Dramani Mahama edi atudwa se enche Ghana yen hyehyɛ sɛ de bɛyɛ a bibre mu ama hodo a wɔn bepie mu wɔ ha nyina no wohia visa bi ansa na wabasa shea water producers fonso abɛkyerɛ mu sɛ amanebo a ɛno a wɔn de ba yɛ sɛ wɔn tu nsuo buo mu no sɛ gyina yesie no de wɔn nya mfumsuo bia ɛwɔ ho mmarahyɛbadwafo mmienu nso de nkrataa bi akopie mu ɛwɔ mɛ mmarahyɛbadwa a wɔn hwɛ anim sɛ wodi 65 years ɛde ɛkɔ a ɛnya deɛ sɛ wobɛtumi akɔ contest sɛ yɛnto so aba sɛ mmarahyɛbadwa ni wei ene ensema huduo bi ena awie yi yede ne nyina ebesom wakenkanfo Adwoa Asare mene Abena Badu ADEPA KWOFIE enafi triple man AGYA Apam Dadaa yama mo ene hwe ene tie ye sode amadwumadi ahodo a esan so kra eka ho no atime aba na mom yama happy good Friday. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international